Opoku fofie ewu achi no. Ni nua ketewa osetu kwa mesbi ne bedi na ade. Osetu kwa mesbi wowo no afi apem ahenson edioson enkron 1779 na owu afi apem ahenwotwe ene adunu na 1824 21st January no owu ye. Obedi ade foforo no na amanfo ewo gidi bi se eye ose kwa mesaman ne bekum Opoku fofie ebi so se nkramofo na ebibiti ano na so ba afro na nkramofo no ebire mpene so se wabedi ade enti bufewura a o gonja ene akofo bi be ne kon ya na so nyina achi bodi wo musunkunim eno ati 1805 eye asen ahemfo mienu a na ba akode eye otibo ena ba akode akutai eye ne mo ho se ma na asante ne peso twoma so na mo dwane ko fantefo ni mo asante hene eko se omonfa ahemfo mienu mo fantefo so mo kwan omo ntwem no mo ko che omo ankasa so mo ntwem nti ema ne be ye ntokwa wo omo na mo ntem na ntokwa ne kokọ so an mu no ene ma asante di nkunim na ode ehon sase be kan asante ho afi so asante hene eko bi ni ba achi ho eko dware ponimu de na bobo mu a dware mu ene obi sa se aboa ben pa na ne ho ewo ponimu na mo ka chen se eye aboa bonsu no se ene free na eko de bonsu aka ne ene ma ne din ne beye osei bonsu no tinidi ne maame de wo no ne maame andu yadam de wo no de na ka ode osetu kwa mesbi na odin fatfo no so na ma abankese a wo ni nyina no kasas ne fort ni nyina no ebe hye santifo nsa na afi apofo no twa rent ema asante hene na adan ne ye ne fe nti oye na so be bi wo kumase nti o ma dacha brofo e de abo efiri winiba eba ebehye bibi ase omo wi sa adan no 1822 eno mo tuni aban na nam so no na de bai nti na efre dan ne bonsu aban no na we asante hene official residence sa kopim se 1874 sa grant war no omo se bonsu aban no na bonsu aban no popro anasa remnant aka no ena se ye de aye military museum ai wo kumase oduru aduma bia court of appeal ne high court ne Bank of Ghana na Central Post Office one ho no we duro mo se dan bi si wa ye ho ko helicopter sin chen ho na ya asante han fi na friend bonsu aban na eno achi no fa de for atom ho ase nti 1811 ni 1814 achemfo ne kapemfo ko show machi emom na asantefo kon ye ni nyina achi asantefo san di omusunkuni na osebo nsu ne mebere ema asantefe jae in fact the year 1816 eko 1817 ho no ena sampafo so hu asante emuduro no no mo ade omope ebedom asante na osebo nsu so emeki sure say ono na breso no ena obema odi modernization kakra ba to say ono ne asante ne odi kan ne abofo no hia enti ne breso no Bosnia eshase na ema loans na loans no Bosome bia na utua interest 33%. Akanfo mu no Bosome 42 days adaduana mi no na ya na twa so kan adaduana nti na obi wa se di na adaduana na so mu di ne Bosome nti na apreso no sa system ni bi bae na oshase ma omusisi abrosan ekire asante puntu ewumu se omuhu abrofo de na ye omufe no omukusua nanso omo amfa cement enne ma na abrofo de omu de na anya no mo asomo indigenous architecture sa architecture no ebi na ukọ Trinidad and Tobago both of Santene eba ekoye asori dan kakraka bi ohon ma sa architectural indigeneity no de fa asosiye enti na otu besim ne besan betwa osebunsu amamu no so nema ekoso osebunsu amamu so a eho na bum se asante atitire no osebunsu abreso na epikie eho na so na ehyanse ase se ehwan na yahwe factors bi a man no chat ehwan was able to address because no time no na asante ye ne kakraka pa
ɔbɛkɔ no mu hɔ no na asante hyɛ ase sɛ ehwehwan na adeɛ nneɛma na esi a ɛma asante hyɛ ase hwehwan ɛbɛtoa so.